Adom Trotro adepa e wodansoma na sema wo bisa de hye atwa hwahia ene se anyenya bia no adwuma bi wo hono mu a wo ba yi a ebema ya na awarefo no ya na hawa adwene ana eno no asem bisa na adepa bisa Ghana fo no wo hia adepa yentie de omo ken Yo Istefia masomu ewo dansuman Adom Trotro ene de dansuman eho ene ababe pie Pentecost aso dan ho ene yegina nene asema eda opono so ayetwe ne srani abase nyina ne se eda adwuma hodro ana se adwuma hodro ben ena se oba eya uye bema oba no anhwa one no enye aware ana se aware akwantu oni ni ntubi enti apostle asemi enie wadwen kire wo ho ene sen meda wotifo nyina ase ene wahwefo nyina ase sa emre edikan yekase edwuma bi obi aye bia betumi esi obi nkwa se ontumi ware no na nya edwuma npa ko no eye no eye yekase aware ya eye ntiase eye commitment boni bekase a commitment between two people eno nti se oye aduane na oton na onye commitment aware ntumi nya edwuma odenimre nyina ma edwuma na oye no enya edwuma so oye soje ni ba na akọ ware no na odene time na ma soje edwuma na ntumi ware no nti se eye ese oba meti asese mekwa kware na ware mekwa ware no ma ware commitment than anything nti se menya mara mekuno it be man na wo ko relationship no you must first of all ese wudi kan woni se oba na mekwa wure mu no ebe bo me na se mo me etesen enu nti me ka se me say we don't fall in love, we stand in love. Into uko ware mu a na relationship mu a o so matia to ni do matia hwe ni do otifie odo no mu a na is a problem because otifie odo no mu a ohun ne betumi ahaw. For instance when you oba date na oba no frɛ no anapa wamfa ewia wamfa enwere wamfa na se the next day una was sort of credit friend no na wa kyerɛ sɛ na ma ye business na manfa eno kyerɛ sɛ be ma baby akɔ ne yenkɔ saa we eye ennyoma kyerɛ sɛ baby akɔ no ɛya ware betumi die praw enye dwuma oyɛ enye betibi otim enye sika wo anasika wo ni ne ho afa na ne ho anya fɛ ɛkyerɛ o pefe sɛ ɛhɔ yenkɔ na sɛ dwuma no ɛno so discover bebra mu mienu na mo so aboa mu akwantuo no ɛno nti boni bɛka sɛ preference obi awo ne opɛ ebu wa onya sika di a opa kɔhyɛm 10 days opɛ ebu so a sɛ ohun na oben na no di nkomo na oni sika kora opɛ nti se wo bema no ehunu nia opɛ edikan wo nia opɛ edikan a wo oba ben na mepɛ na afi one work towards it so then the nya adwuma no nti me the nya adwuma no na mum is a commitment. Okay, apostle say ne dey a commitment na mo di kan bo say soja ni adwuma na ya fro na ya frefra wa wo mfa ntu wo hwei na se ba be fo bi ti sense ntwo ni me a na menya mmerɛ ma wo a uzu sɛ umbetu aware anamo. Okay, me mo die me ne ha obia efa adwuma oba me ne wo ho a wo ye ho ne mo ade a me nim no ene sɛ yɛka sɛ awade ye entiase sɛ metwase na sɛ wotemase a emfa wo no adwuma wo ye emfa wo no adwuma me so me ye ɛwɔ sɛ yetumi agitum enti me no me ne ha ema oba bia ene n'adwuma a ɔyɛ ne mo ɛha a me wo ene sɛ me no mafe mu de mete wase enti wo so afe mu no wo so temase a eno ano no me so de unsem ni nyina woje aha yate ono so ne de eno oka no so ono de adwuma biara obaje unso adwuma biara oba ne ye biara obaje atum ana adwuma bi wo ho a se oba ko no oya anya de a obefa me de menje adwuma biara ntum sa isa ben sa na wo unji ntum oh nyuma ne doso metumaka nursing as a profession nurses for enka ho and a mon central for so mu bi nka ho mo nurse for and central for mu bi nka ho the sentine say me gide ni say aware companionship friendship enti se mejire enya daje ma me na se mintumi ne ntena se da mu ni nyina na wotwe ni nyina bosum ni nyina me hu me yire ni empendodo bi a me ye be ha me nti me de nnwuma bi wo ho a emomba me ntumi ne wontu ana ma aware kwan so me hu sa wa ware o yire de adwuma no oh me wa me no chechire ni but se de mama na jai kakra esan say me penada agini nyina ebrepe mu no me no wasan to na chechire adwuma bia so oba ne wo fie ya na ne ho fono nti ada ho se adwuma no okọ kakra wo ho ayampa I'm saying, mienu aka say na kire say entiase me na minim ni amepem minim ni amehwehwe enti I'm satisfied with that condition me na mama wakwasa tibia ni mu enti tibia owo mu no mani gihunti na owo mu sa enti for now ne de me beto be wo me nche na ya build that companionship and trust in all other things me susu say eno ba mu wie mu a be ma ware team ansa na me jane kwan wa ye dwuma bi a opeso oye
na usususu say possible say e bia obetumi start na akwalaba mu bia na ka wanya kwan atena fie na otumi ahwe wo mba na bibia akoyie me manity not TV for now ye nya mienu ansa ti me pese otena fie na ohwe won kakra dum pempenso bi na afei afina adwuma ase na so the metu wasi ya say ba no essential for the nyampa esesi ano de adwuma awoye etumi boa e ma sika ba fie ma eboa no yere no manyina nkakra nyame na hwe nipa adwuma me yensa koya no wo de esi ado ma yere oye housewife sana mechanic say the housewife okay eti apostle futu kakra bi de simape na de amayen ne yekọ ewo ho me kan sema ene say wo ye bema na okodura wade mu edikan hwene wo ne hwene wo pe aka ho oba bia ba ya wadi abrabom say obema ode bi beka ho nti bible say he that finds a wife nti menko don't marry a woman. There are two types. We have a woman and we have a wife. Correct. Don't marry a wife. Don't marry a woman, but marry a wife. All right. Eti sesia no, hana brema kwa ne ade Adom Trotro ni besi nti wa usu wo fie no. Ejuma ben e na usu se oba na ye anya ade abekọ se okọ ene na kọ ware ana se okọ ene na kọ twempna. Se Trotro ne ye ma na mate bet na se na se drivers park car na omoje so say. Awe.